suman brani entina no suman brani de ono sitre so ana okasa tanafon kwa ne dom kopom ebi ti omo ano e wo nsuum ba bia wo se de ye no ye ha de ye de ewura kwayem me bibia wa ahemfie ye chire niema e wo nwura kwatim se ya 7 go ho enwura aniema 7 no se o se de akomura mu na mpaso akomode ya we na obeyi niema abosomoma nti afa ne ye de niema ni nyina beguo na ye agro nipa dom tete ho ona na Serwaa ampasa wo na wo se wakom etie koso ani esu kofi ampade a etie koso ada bia okom wi a wo yisire nti niema wo de ye hire yi mayen wo yi mayen ani ye bebo konwa wọ́n ti ní ẹ̀yìn ayé mọ̀ okòó. Yẹ́ máa súnmọ́ ẹbí à ń sọ mẹ́tìrì. Dàbí dàbí súnmọ́ ẹbí àmà. Wọ́n ní kan yẹn sẹ́mi náà ó ti wọ̀ yẹ́. Bówúrà dẹ́ máa ṣó òbí ẹni mi kàtà mẹ́ni sẹ́ yà nkutu wa mẹ́rie. Afẹ́dẹ́ wọ́n qualify. Mẹ́rie. Uwe. Mẹ́rie yà yàkó bójà ẹja soso yà bójà paa díẹ̀ nàìjà ni yẹ bá bẹ́ yà yẹ sẹ́ yẹ di tu abẹ́tọ̀ yẹ di sẹ́kàn àtọ̀ ẹni yẹ di ẹkùnma àtọ̀. Akomfuo say kase wayi sanye me na wadi nkunim nti se obi ba wo so se ono obeko ade na abaye bisa me kase wanyi akra me frɛ besprit ya me mitimi metima ya adwuma so ho ba o kire omo sa akwan na omo mfa nti no ube di na nikula sa nti no o kana ne ba ko mienu ade to no odwane ye ne kakra kakra se me se matete akoma wanyi ya okwa na wo hia bia no aba na ma kire o sao fi se akom ne ye tete ya ntwempna ba ayi so 6 months no ma shaase as omo pepre obe wona ne bosom ne ntimi ma obe koma na chese odwentwene se opese wo ye saade no unu ma de kronti amoba ya mama kwan a mo betwa me edin na eda mo so SuroWiase no eninti de bia na ye ntimi ba akomu a de wo kan se bosomfo anokure ene eyeda sronko edema nananom eno nti yato ache nana Serwaa ewa hanu se eba bedi enkomo we beka se nana Serwaa be esuo kufi konfoba esuo aboabo konfoba ene beka se me kan ye be wo bodi sa ye mwie da ye ne ba bedi nkomo na ye ba ye ne fie di nananom chi be hu se obi ye konfo a oni ahemfo ene ebo ye pese ye hu se so be a comfort ohene ena be mana asase se ontena so eye free anasa comfort no ena beto ena nso ne ene na edi nkomo na o kire se wo ye comfort na se yete wa no de wo kowremu anadwo no ne de wo ba abosom ne de wo ba ese se wo ba wo sai nyom obosom ne de nyom ba na wo ba na oma asom na mo nyina ageso na mpese me hu se eye enyom fofra abosom ne de ba anasa ye enyom dada na bosom na kofa ba na eja omo nyina asom aka me ho ye mana na akwa ba na ye mfa communities na mpa cha te say eja na dum na mutum nsi ne ho ye de eja no mase we de be ko ntetene ye na nanu da soronko nti enim se na nanu mo fi asisi o mpeso mkenya omo de kan ye adwuma ni bia akanyumle ye die ntina ese se ye boni tetew nana se obi ye konfo a one ohene entemu no senete yo obi ye konfo a mefa na se sia no se akoma wo komo no ekromi ha mewe na haya na me free ana se ekromi hansu ye ekromi hansu subri no ana de kure nyina no ana nka akamia ye sabi ekromi ahene edia ye de me bra kwa kire ohene no na ohene no esujitum na de amamre ewo ho no wo ye amamre tete amamre ne kire ohene ojitum a na nka ohene na aboa no ndo kwa akontete ene de oba ohene na be ma obaabi omama wasase na wabekom ni aka yeso oyo man konfo oyo man konfo ti konfo bia ba wo hyewase ana wo se wo kom wakom na bia waba ohene ne krom na wabeto asase entene de wo no wabeto wasase enti ubeto na besi dan na wo koda wo ho adi akire ohene ebeka yeso abeto asase na edi sokoda ho adi kire ohene to koda ho adi kire ohene a wo de ohene abo ade ne niam akokoma ne wi a
ene wo ye bibia wo hene no de bibi kwasena obo a obebabu so a oma onyo man akomfo na ba obi wo so a oba obi wo a wo hene bi wo a odo akomfo okase bi akomfo okase oni obetena ha no wanka ncha mama asase wo hene ka yin se mi de mani di akomfo mpa metwa bia asase be se tankers bi aguo me de ato se akomfo bi obakromi ya mema ne bi ye wo hene bi a wo yesa enti sawo kaka pe wo se no hene na ma asase ni research ba akon tana so na ndi wo hene na de acho officer na ni chi akom ho eno wo ho ba se ye ti ha yi de ye firi ha ya so ye kom ha ya so me ya na matoma asase me sa etue bibia se wo hene kura ba de se etue no wa ntue a hit me difference 17 na no se wo so utua ana yeso ye hese bianka therefore ba ye obaka say makonfo mo ano mbogoro ma me no hwa na eni ba ebiti ana hwa na wasase a wote so a hwa na diskato no ka se ka jiskane dia na ehu say o therefore ama wasase na ye hade menye hu say ya ma obi asase ti say ya na ye community no ya na ja wa mo bra nya ba bia so ti anso a wonya bi entina na se ebasa na se bi asam to ohene na oba nananom na aso a mo baji niska yentime so wo anka sa wo hene de oba wo na aso a wa ju wiska sa na betra so wa ju wiska yentime sa anya ska ye de betimi aya abo ne bia no ye beye so no a de ne nsa ene bibi ba se ye mo a ebebo ba wo ka sa bi a odi asem na odi ba ye no necessary odwan anan na ntwi a na ba bia me pempeso aduru no metimi aya meka so na me ya achew mintimi nya di a esa fata se na na pe ne ma ne ba na ye fisamia kwa ya me fa so me didi na ye me ya ba me susu me hunu se e bia me tinu me komanim ne metimi aya ama wo hena me ye dia ama no na ya hwa de bi se wo ba ye ne ato ansase na ma wo abet wetu ya bibia mfa se me na bia me hoho na ba ha me to asase na bia ohene de bia committee no ne ayi ne beje ne yetu bia bia me de na no ano no ya nyi me hwi bio akomfo sana mo de tie debi mo de ne different ya debi se de obia ye to a obia ba oto asase se de ye to asase a ye tuatua ho ne ma no sa na ba woto no na so tuatua because bia wo yo konfo bia beje dwan bia na se yansa oh debi wo na wo to asase ne wie na adekora wo be ye no so no wo si fie ne wie na kasa wo be kom de a na ye tia ona so aka ye so ko ahemfie wo ya mamre emana na me so ma akwa ma wonye de na me ka se bia ohene no nso so akom so a na wa bia wa ba wo ko wontimi nka hwe na wo de kwadia wo beje abaje wo so wontimi pamo sa so ka so wontimi so a what wona what wona officer de e ko na mo wa ada se bia beton fie no nti se ne ninje akom ho ba wa ma ba bia tena ba ne ninje akom no ho na wa ma ba bi tena no ka se ne ninje akom no krom wo hia akom wa ha ene ada se obaka se tena na ada se beton fie no na ada akope bia na se be ko otonfo ani ana suma kwa yin anim nti se basa na waje hu ne manyina na waje wo se wani nje akom hu no ba ne se wo pamo na waje sa amamre ne kwan so no afaji sa ne mani nyina basa aboso mo nya ne hwe because wo yesu chikoku a wundi ne ma eno de ebeye na he wo som no ene me konfo no entem evi se mesifie no na so wani nyon nti bosom no me fa me bosom na free ha na yenko me so ma ba ba chiawo wo mu se bia me top proton man kan de proton so kwa ye top for second fo a ya na friends say ye momoti ase se proton ya me toyi me be kom wo so enti me be kom wo so no wo a wo ti man tam enti me kan ye me sade enti na mama konfo ya be hye me ha so obi atinelem said the sofo be see sorry that hunt me kan hwe nchire no ba sa wo de ye de sakwa hemfie no ohene kan say da bi mma konfo ma ha ane ko wo hene no ho ansa na wo si dan ne de a wo hene na ka so ma won si no wasi a ane de do pa bia no wo na woni kura anye o ma on kom makurum wo ye bibia kura wo so ma wonya
na nananom ankasa ama bibia ankɔwɔ no dia ɛna obetwa afa wo so basa nananom timi kasa ma wo dia ono kra ba ka ono mom na ahwe ba mpo baba no kuta wo hire ada ne tia me fo bi se ono abehu se niam ekɔ no obeka ye se bi ase yate ehonase ne na yembra obana anotie no so na wo ka sese yete obi ano a na ebebo ni shile ni ade afi no anadwo no beko pokesiem ono kwan ne beko gya no kwan na no ye gya no no ankasa wuram ti bosom ne bebete so no de ne ko oba wo de nwom na eba ye pese ebi sese enwom no eya ade mu kire ne wo fie no ena suman be peke ba ko no oba wo de ne konfo na to aba na se eye suman na de sa nwom ne de beba because some ka se suman ba wo sa nwom suman na de nwom ba pese hu se sa na tia yo meta waso bre eti sa kire se enwuma ye na ye to ne ha no suma no ntimi fa sa anwum ne ma ntimi fa anwum me bosom ka me e me ko enwura ma ye ko ti bosom na no na muzana na no se na ye ko ti bosom na no na ko ti na no ye ko ti na no a se me ko me kasa na dia no na ye ko ti eno se ene bosom ne ba se bosom ne ba wa no ntimi mbie nti bro na wo na edo ko ngunu ma akwa ko yeso ego na wo ko no nwuma ye kire wo ha yi wo su ko sa wo de wo ngudam ho e de aba na me sesese nti nse na nwuma na wo se de be wo de nwuma na aba de a nye sanity fi se bos de meme kom no bos no obi e be kom obi e ba wo sa na nwuma na e ba nya nwum kro na ni ba kro ne ba ye no enye no no oto nti wo be kwa ko sa wo nwuma na e de aba anam se anana me dey nsema mo keke no wase ko ampa me boso no so anwum ma akoma ko 7 ode free ponim ba o so anwum obedru omode ne free obedru fie no no ato nwum akoma ko 7 to to nwum na omontime nye so a ne wagina ho no wato nwum na kire wo mo a e ba bedru no omatimi oto nwum no so anye sa nwum no oto ye ojayo oto nwum ni nyina adechi ye na ye bo odwabie mu no osabe to nwum ni nyina na afede ekokwa wo mo de bia obetire so oto ene nyina me bosom no ba oto sa nwum no so ampa sa nwum na bosom ne ba sa kwana so no mo di me mo di me so to ka se ade masa akwakofa abai mo manani nyede enye ta mo ba sa tata me se wono ye hye na Akomfuo na me so me hye na Akomfuo ta ekwan bia mo de akora me fa so bia me hwe se me pagya na mana di yi so to mo de me fa akwa so mo de me fa so me atwe me so sekan me wi akom eswaye bibia trans ye adwuma e bosom sika kokko no no de bre me ko yi nse no de bre me eno so me ye me sa de ko hye dase mo mra ne ko ye ho amane eno mo so me se monti asese de obekom otoso me nsa kro ya ma no gold na me de mame nti eni e kwaji adura bekume ye mame di gya yakom am sa bekom ye no no nti ani bre ewo nipa mu nti ne bosom kra o kire obi ade a o hwa ha ansa na wa kire e se wo kwoti aduro abesa no nyonko wo yale sa nti sanity nti nwum de ukọ okomure ma ono na beso na nwum aba ebu wo so anwum na obeso no na nwum na ya atoto no ha no bosom na timi yi nwum no mu na waka abom na watini yi bi anwum we ba ko no yi we ba ko no yi no aka anwum na bom na wa no wasae na wode aba na ebu wo so a ekwan afa so a etiti wakom ebusuan fiu awroho abodi ayakayaka de edo fam bosom ne de saade ne tumi sa nwum na wode aba nti nwum du wo ho a wotia na ase nisuo eku na nye enwum a eye anigie na tese na wa awose ya okom na bosom ne de sa nwum na ye de aba nti wo tena se a wa nkasa wo hu se saudi e kire bi na wo tai nipa na wa hu se nwum na ye kɔ de anwum de bosom wo obu ye pe nti obi ka se na obi wa ko ngoro ma ba so na ka wo de anigie nwum beba
ukosai areho nwom ede aba eye ya wo ne amane a wo famu wa akom no mu no ene bosom no koye a odi so anwom no de ba te nwom de o ma ne so anwom obi a nkyere obi a enwom no kwa se heda ka se ye kyere wa umfa ma sa endi se ye to obi anu no okowure nim no oba na enwom a ya to ha na bi no obeto e oh enkoyi za enkoyi enwom a ya to ade wo so ade nwom no wi a na oto wi a afere nwom dada no a ye toto no na oto bi ye de e ka ho ba obi a be hu se ye me makora bi a e betina no bi ade o de nwom ba na say de mehu ni se nana no nwom no aye a se ye ekutiabo ade ntina e basa ewi ase yo ya mena medika kan se ase ya fe se atantan die bi ase onam kra ho kwaka obi kra yo betete ne ho go so ase so ye kan titru ne ntina eso ye ho eba na ye hwede omo ye na sa anwom na ese eba kuti anwom kwa na ese de na no mu sai bi se obi tinte sufufo kirewa onya se okote kokko ye de kire ba wo so ba sa na ho akote kokko de akire ne de a so mo hu se woni makuti anwom bo a sumi no mo nim bo cheo omo na deba obi beto nyum aheti a omo bibia ade free eba nti anwum bebrebe omo twe free abosom na omo nkrofo ensem na omo de to nwom obi wo ho a buku na ofa we masem na ofa wasem na ode ka bom na ode ato nwom nti nwom to de nana ase de me huhu se bi e beto obi anu na bi ofripo mu ba esuo ena de ne ba me hu se omo mo tuntum ni bi e de omo afri epo ni mo ba ade ntinete sa suman brani entina no sa ye wo abrafo suman brani de ono sitre so ana okasa atanafo nko na edom kopom sa atanafo nko obi en no bakasa odi brani akọ epom se ye kotena no ade ntina this brani ana ye nsuo brani o ye nsuo ana o ye brani nsuo brani fo no bebre enkasa ba atanafo no de o te said o dis one wi akọ o se nana ye huni se ablafo de ukokwaye kese mu ablafo gumo pa mo de ebiti miemu ebiti abo mu ni ade no na de ntina ne esuo ni de se mo to o manu amommo mu wura nsuo amommo mu wura kwaye ebiti omo anu e wo nsuo beebi a wo se de ye no ye ha de ye de wura kwaye mu ye de wura nsamampom ye de wura kwaye tuo no yetimi ko nsuo ba yemfa nipa nkotu nsuo no mu se dua kase ye de e wo ho so kakasa kire dua no wi ana ye na mamre na wo dua na se wi a na otokwaye no ho na no buro ni na no ode kono de ne nwom na ye de otie mu wi ya se nwom ne to aso sa efise nto oto nwom ne wi a oba fi a afe na ye de ne betena se eye mpayimfo se sa ahemfo bi bosom de a afe ne mpayimfo betena se ama obeya amamra ba chechire mpanyinsem so ho enti se obi komsesie na okom ohene bi bosom a na ye se me na metete na kom ena eduro na sahemfo na mo nsa hyase a na ka ye bia ka be hu se de eno so etefa ani ye wo obi a oni obi a ena ato no na tese ene kakra bia ye de amano kise empanyimfo no kura kakra na kura mfa se me kote we ya no baaye ade ache kura na bia nka no pa no mbeba na bia bosom no kura aka na empanyinsem na so aka na nsam kwa no obi ama enti de na abe wato nyum na wi na tese bia aka no so obegoro ewi a asa obi kura mebusa so bo kase obi mebusa so wo ye se obepeka ezi aba de kabamanti nti esa na omo a ye omo koma ese wo hene bosom we bosom ne de ene de ye me komu ye no
me mbibia wa ahemfie me satamna kromi ahema etias nti ho na ebo odwa ho na yesuaye ebe kampanyin seminara wo fie wieye ye chire niema ewo nwura hwatim say ya 7 go ho enwura aniema 7 no sa o sie de akomura mu na mpase akomode ya we na obeyi niema abosomoma nti afene ye de niema ni nyina beguo na ye agro nipa dom tete ho ne ya befo free dem sa niema eguhei wona na Serwaa ampasa wona wo se wakom etie koso ne esu kofi ampade a etie koso ada bia okom wi a wo yisire enti niema wo de ye hire yi maye wo yi maye ne ani yebebo konwa wanti ne anyi aye mo konwa ye masuma bia so matire da bi da suma bia ma wani kan ya sam na wote we ye ha ma ko kwadwen so be 10 aba na ma form kum ka se che krama ya wo ube yishile ma tie kosa nti de makoye nyina mo se asaka we eni mo so awusa ye nyina na mo se asaka ho nti aka we bowra de ma sho bi enim kata mani se ya kotowa mai omusane ya na shire ene chese tu shire ne ye pege mesi akonkon no mu di bi tu kure mu na Mary afi do qualify Mary ke uye mi wie ya yakuboja eja susu ya boja pa de na jare ya ba be ya yese ye di tu abeto ye de sekan ato ane ye di akuma ato konfo se ye ka se wa yi sani me na wadi nkunim nti se obi ba wo so se ono obeko ade na abeye mi suro 20 ana mi ko yi akuba no ne obebudua enyi sika yo mi yi akuma ne wie ya mo se eno na apɛ na me se ai on petuo na me se da bi etuo ne de mi suro se meto nti akuma ne de obi ya me be gina nche mo no de abɔ no am se gana ya so no fakotum de akuma ne kotum na me de akuma ne kotum se bo ba na akuma ne dem eje ni nyina hi ana omode kuduo abesiwo ensa omode ensanfu abegum enkuto oho omode agum omunuro omode friday ya nkyere me frɛ bebele sei ana dom na asa aguo ana omu sunsun esume ma de koro ni ma de koro omode me omse me fa me sankoto ade enum ndi me nsa tutum saa na omse yunsa koko yi akuma ne bra na na dai Monya ma mi kogu. Mi kwa ye kuma mo sikoko yi. Ni si da bi ho na ma me abrowa bi ba e wo sikoko anya ho e. Ana me na na se otwe won sa. E ba si so. Eso so mu sa. Si mi ya se me ko na me ma hye me. No ma sa ba me sa ba tutum. Fede me kama ni gusu se me koya na me so ade ni mu se na da me samo se ne se mbe omo se me nyanto ade ni mu na me dro me chatu na bogu o mo hom afero mo dwane wesi hwe mam hwe so wesi mam hwe onsem ni nsem nyina ni omo se wakoma wie na nsamunye why akura ne se wo be ja akomra ye de ne ja ko se wo so nwie na nkete bakura no dwane aja o tete no ye person ye tana na dwaman ni subampone ni ye we ne ni ho ana ye person kasa akoma kan na akoma kan pa enne susu de eye atemudidie ense no me ni sense ni nsam ha no mo do atem na ya na manyema enti aya na bi wo kra wo ba ye hu ne se enye na mama wo moko obi be ba kiki mekoma na nya akom beyi na beyi bi wo no me bi wo hwa sense akwa obi akwagiji obi sika kura edi na saa de na ba betu no enti na wo kwagiji oni mo san kra na ho a obaje enu ngwase
sanity na chese yese ade sano na chese ebre ne ko kasa no so ye bebre na chese edi ubeze wa hwe kwa didi abo ene bebe na ye na no moda ye mpese ye be manana ache anaso wase ni mre bebre wa hanu semi akwakoto dwumadia aka no so na ye mepese ye so risui sanka se first no se na udwo ni kan na choose ade na edi be ka se koyi a sese senga nipa ni suma ba betimi ama nipa ni suma na ayi adekro na opo mame enfa o no opo no ho ko ye de ade enfa omotimi adro no ko omontini ye ho hede nwale o omo so fie ko mu yo mo ekodi ba enti ene kra na aba no de obetie wasem pa o de eya ahwebe nkra no de obetie masem pa no uhu ne se de ontie no so baba biem no oni ha so me be kan kra se ahwa ko mtete kra nka me ntiti biem be say de wa me yese de nka me ye no ombetimi be say me because when you akra me frɛ be spirit ya me metimi ye adwuma metimi ye adwuma a me mfele hwe so ba o kire mo sa kwan na omo mfa enti no ubedi na nikula sa enti no o kana ne ba ko mienu ade no odwane abeka sa wa wotete na akom na umpe nipa na sa umpe kaka iye enu enti no ye ne kakra kakra se me se mateto akom awan ya na ma ja okwa ma na wan ye na ye de ye okwa na wo hia bia no aba na ma kire o sao fi se akom ne ye tete ye ntwempna ye nye basabasa openi ye aye nye sa ba ayesu 6 months no ma shaase na so omo pepre obe hona na bosu ne ntimi ma obe koma na chese odwuntwene se opese wo ye saade no ti de ba ya so bi twetwa ne ma so so ho enti okwa kontete be ye wan ye na bosu munsi fom saadwe na hye ne sise o mumu ne ntine ye saa no oba afoforo no ya na okreti bone ade be ye wei ana obosu ohun be ma bi wo hokro betima ye no ho ye nkankan se obi ne boy kra to na wo ahunu bosa na adwiri na kwakodi ho ana so obi aka se me pewo o se ye da be me firi mu na mako enti wo da na dwo saade no ye dey e wo no mu ba me dwene wei a me bosu no ache me Omun gende yencho mana se nyamfo munya adwuma ni ntia fa munya adwuma se na ye kwa se ye du sam ne kwa de te ye de omu ye adwuma no enye ye nkwa ne da enye me nkwa na me da de omu se mra ne so a menya me so no me de enso ye ntimi nkofo so ana ana na wonte o ma se mi ni mu da me ho akere me da o mi nim se ne so ko fi kwa ku mo se tigare ene de enye o edi 30 minutes say yari ni abo wan so da kan frede no de neba emi se na do ko fa be de we betimi ahwe o se meti ne tese sia ampa mo ho obeti ne te na bibia ye kama odina se da ba sa o ma wonya enti bro won se ma tumi wo won se ma na ho ono apeja eniema de kama ba wo ye wo de ope ba na mente se first mi ko ba bia o ye ko mo ko beni togo ho ahwa de antie mimi na na sa metwe me bo suma me ko ma na me kom ade no na ode tete o manyina na asa wo ba peni me ka che se bo suma na wo kom no gini di de onu ko no ho no onu agine di ntino odate ho ba ba gibie tije no a ede eti papa mo boni o bibi ko na nya kofom bre ho ase krokro no ade kra e koso enye no be kire o kire wa de na wo ye be kosisi a ntimi me oba asme me ha ye ontin fa so fa o ontin me di boni wa ha o be twepia na ba ko a be wo sisi ma me ha gwi na be bi na first na nanom se bia uniska kra na oma no mo de abeto ho se ne free se free ne abeda ho ya bo akoma
na se o magya ya na oh nenka ya yede so ho obi ama friend say na nanom de bepa na nanom de bepa du bia eti pa omo de ba edu baabi na eti omo de ba na enya ade etoto no mabeka se etoto omo de bi ana meme de sesia ne de awonfa bi mabiem nemom eti a me ho ana se car na besia obi be ye adwuma ni obi na we yo me bosom na atim kodane no ho na oba busa enti ade na ode ba no saka ya sabaji ni 50 million o kan ya na wa yisa na yede ato wode ensuo kora gu ni pakoro nso na ho beto no okọ eno ani pakoro nsi abi ne ho ato no owi asika asidaka ho obeka asida ni na aka ho na de ama no so me pese nipa ne ho to na ansa na obeda so se me kwa na ho beto no wo ho na boso na basa me na me diska wo bre wo no so ho enti sa na ya na eko na na tu oma emfa se akomfo a mo ba fufu wo mo fufa se obi wo ha na wo chokra wo se wa pon no ho se bi ohun se bia wa koma che se o ka kito ya wo dam wo no so pese ene ya oba yo no so pese wo tobi na o pre ne ho e wo akomni de na be ka kire sa nkwala na de me ka kire me ma ene me nuanom ene me wofanom ene ye papa no akomfo mo ba ene ya mo se ye de yekom tete akom a enye no ye yekom tete akom yi makom 35 years ni mi wui obi akom 3 years wawu obi akom 2 years wawu obi akom 1 year wawu obi da akom wawu de ya sika ni bre ata esese oyema bosom no ene na oye na ekunu mi nuanom so mo pese so mo kom pa dia won se tumi na o ba be kom no wonye se bi babro na waka se ene ne me dan no na de me pe bia we ne de ofum no se wo betra se abeye se spirit we akam na spirit ni bo made na obewura mu na obetra o mu wie na obedow na de ne fa kwan bo no so obeche wakum ti mesra sa konfo na mo ba no me na se wa mesremo to mo bo me meto me ka ye ba akope me to ye 5 years ni 5 years me to bi nka ho me nya ne hwe me paint me nya ne hwe no ase esuo yeti mi ka se boso me kura me to bi timba ka se na se wa ka we su fie pa na so da wo na foma wo kokuru me se kotu be fa me ko minim ka eso runabout kura me ka ne nko oda makwa ye faade mamponten na na bibi na ehia me agoro no ne ma cheseme de ma obi kura na ka no kura kan kase kura massage ma de ti so be se no was ma mintia na msitia so me de me ankasa ma pre me komakom fita ana me de anya me nkwaje sikadro ana me nkwa flame ana me nkwa me obi apontin me ma o me kakare me ka na emesei na masanya foforo enti mesraw na makansa acho me nwia mo mokoi otwu muta me fa me ka ma won kada me 2 ka 3 years na ka me fa ma obi anka me safo me de gum paase ifa ma nyesa me kwa na me de ma de ekọ me sasafo na de e ma obi a so ho ti me nwia konfo a mo kom e ma ofra a mo ba empanyfo a mo kom mesra mo se monka se na na se wa na ni fie de kira menya bi kira kwa mesibi fie aduasa nie eni akire fie afa na he edan metimi asi enkukobuo ya metimu enti se obi susu be na otwe bi ense ni busumi sie ni ko hwe fie wasisi aku ho mimi na se wa de meni me busuma sie ko fi ma busuma me ko mo no menkan su na menkan sre se wo fie makonoda efi se minni se sakura wo kofa ya wudi ba be due mu akira ko kofa o ha abre o ma
na me machiri nyina no de tie ya o mo fa na saa se me kofa foforo kofa no me no ha bi anya de emfa ma me ma ndi saa na me se me nwa no mo se wo de ntabo ba da akura atenem na me fiti ye no dampon baako na me te brogo so na obi ba na wo de ade se no de agu ho na ono so te so me de nkakra saa na nne na be du se me ba be sisuma dan me kwaji low ana me de be top proto no ana suma kan me say Akomfuo ana na kwaji low abaji na me say ja ye ni ska bia wo na kwansi e de bia 10% si ebe da na etimi atufie o se saa enyi low wate na ye adwuma na ma betua na wo de asi edan kwa me fa so me si dan amampa edan we say me de wan yape ne si dan ana me tu be nika kraka enso me tie sie nipa dodo nanu se me mafra me sikam welcome 35 years na wo den wo sisi abosan no mo so nipa dodo na mre bi kwa me yale pa ma me suma nkra bi so mo kwa agro amukwa mo se ai enana se wa no akofra from bosom na ache no na abọ no ntina wanya fra wa fra mu ne de abekunu ana o se mebo mudua maame no mo nantem na mko ni mebi awo mo de munya daje to nkukura de sra wasra nkuto obre no ho asa no wadi so me ka che me nkran so mo tese mi omo nka mi ankasa meto me ni me nyankopon ene nananom entama asem ntimi de obi aka me nim timi nwa no nketo no me nwa mpanyimfo mesra mo se mo mra mo ho ase na tumi na afa mo nya adwuma na mo to mo bo ase mo ni bebie amoma hunu aka katrama no be ye adwuma enne ne bekasa ensankyere ne beba da ye so beba ba so wo pepere wo ho a acha 6 months 4 months wo hwe na afa de wo so bi gina dwuma de che na ko sister me ba che ohi na ko to bosum we sei me pebi ade we che na on so atubi wo ba hu bosum ba ko na omu na asha atade koro na omu san so we simi na me kire no we simi na me kire no so se ne ho da kire no ya so wo nti me bosum sei satare wo hye no na obe hunu ne di na asa na ohye bo ha oja ahye oso mpesu atra ti de meka cho mo se o mo hwe mo yi ana adofo a madawro mamo frɛ me no mesrem data no me ana meto me credit me na bibia se ye kire mo frɛ na wo ka wasam nyina ko si dama na wo wie ne kire wade a wo so ni bi mesrem se so obi wo frɛ me na me na Serwaa me dem ne kura pa na ye adwuma na me kire wade na ho nso a endisable margin ha me kura bibie no ayento ade bie no ese wiase yento obeti abrocho kire ade kura na si 10 million wasi mi on TV kura da okoba you go to 100 million and 300 million no oba na 10 100 series pa na say ya wasi ye ma me na ye ya me sram sa afo ni na munya me frɛ why na mama me na de wo hia me anani abre no o fra me me kire wade na be ye de a na afre me o fi se me kire wade na wonya entase nka wo sem nyina nkire me ense me credits enga ha nyina na obewi obekire na won san fle dia ni wo se na ho kla enfre na end stable no so oto bundle no nya obi ene to edema no aha ene edemo besi yakra mo